ankasa ya obekwa ma doctor fo anya ho adaje timi ahwe wo ni akire wo enura ebeboa a doctor fo mienu mu anetime nchen ntime nyare true. Adom Mr. Doctor Biam yem share me. Sir. I said you eh na o see. Nti ema onum say mu bebre o ha o yare on to me nkan. I say so for obeka say o yare. Wo bompa ya man crofo amomo ato mo so yare. But hospital so wa de be. Sure. Un so yare na ewura ho pe. Unum adu but automatic. Sure. Na wasa say nya this be the emergency na do ko a trooper because on say ayarehwe no and say healing is start from the mind. Okay. Nti psychologically no obi wo ho a owura ho na adwe ne say aha na mabande me ho beto. Nti na sometimes say patients ba won chen a obi wo kra onum say enye ni nyina na eye ebia medical condition. And say ebia owo any biological issue bia na say bibi ebi wo na just stress. Ebi wa na just psychological issue. Ebia efie nsensem ni ade. Let's take for instance pressure. Obi wa bia na pressure koso. Ebia na any medical we bia e koso sa. Be stress. Ebia obi ha no ni ade adwendwen ni ade. It no the moment obeba wo doctor no ho obi nya abotre ne na kasa obe cancel ni ade. Obo say within a short time no na afei waba form into no free when your patients baby or beba when money in the common sense you know kon say me ho atome me ho no nya no aduro bia into no ayaresa na start from the mind into no free adwin mu na akoni padua nu na afei nro na e ka ho ne so ye adwuma but before we to us no Faith Homeopathic Clinic e wo henfa yo ye da say Faith Homeopathic Clinic Ghana ha de di kan oba akra ha no mo a ye wo so tuom ofri Santa Maria ba so tuom a o de also be so Abuya Junction and I say Antieku Junction udru junction so abon say your signboard kese esi junction so obon say Faith Homeopathic Clinic Emma direction nti obia o wa akra ha ba bia de fa ka bra so tuom so okọ Abuya Junction na Antieku Junction usi ho a obon Faith Homeopathic Clinic say ye wo hono ana okokuma se nso a ye wo ahenema kokoben ofri santase kokokobia usu besi wo 18 mu udru 18 mu ho a ehon so ye signboard sikwane so kese a eno so ma direction a eko clinic onum afei ko takrade nso a ye wo Anaji police station adjacent the police station na first junction on your right ubon say Faith Homeopathic Clinic ye signboard esi honum ana say police station animu a traffic light no ho abon say signboard kese esi honum ana okobogo so nso a eno nso no ye wo American Hotel honum nso no ubehu se Faith ye di juma ewo ho ana afei nso no udru Koforidia nso a ye wo Poly Junction ye Landry Managers Road ana udru Poly traffic light na wo Poly honum na junction nso a bon se signboard kese esi we no nso ma direction eco clinic nti obaga na hanum a mia mabobodin ene ba bia yaso ye no ubetumi enya bi wo honum me mfrɛ mo number be so okay ubetumi afrɛ yen ewo 0547 578494 0547 578494 minuane de aka yewo mienu bi wo no so de beso so number saka ne de number is obetimi afrɛ aka no 0244 58 38 59 0244 58 38 59 and now 0540 71 09 40 0540 71 09 40. Okay. Doctor, you have Faith Homeopathic Clinic. I have sabe ne ba meje. Me da say me bra oba Faith Homeopathic Clinic de di kan no ye hwe yare bia abesue nipadua no so. On say nipadua no yare emfiti preko emma preko pe eba ne nkakra ana ye yare bi wo a abetena nipadua no so for so many years obi wa wakone yare obi wo ba nsem obeka yare no wakone for so many years your friend chronic diseases eno de wo de ba Faith a nyame adom obia wo de yare krankra ba ho bia di adanse say within short time no
na mehye ne ho animonyam na de ema eboa ye nkora ne se ekwan pa ye fa so eye yare no mu hwehwemu no eboa ema yare biara ebetena nipadua no so na agi nipadua na fa no eboa ye ma yetu ase ne se oba ho no mo a ye hwe nipadua no wakwa ne nyinaa mu ye scan nipadua no from uti so ekosi wona ase na ye hwe o organs no the cells no ne ade niema akoso nipadua na kwa na intumi ma ne nyes adwuma e wo se eye se de make no yare no start free baby ana de akowie baby enti no se wo hu the root cause ade na de yare ne ba e ma yare hwe no eye den enti faith se wo ba ye ho no ma eno ne ma ye da so nko no nkrofo bebre wo obeba wo say within short time na wanya improvement wo say doctor ya nanti baby bebre ya to nro bebre anom so ye nya result said ye yaba hantem ni nyina agina kwampa ye fa so eye yare no mu hwehwe nti yare bia abesue ni padua no so ana se nsisanye bia aba ni padua no mu a emma ni padua no nya nadwuma said ye wo se eye nadwuma na yato ni din se eye yare no de so oba faith nko a de a ye be ye hwehwemu ahwe adekora ede saa nsisanye na aba ni padua no mu adekora emma unya symptoms ana se ebia me sorry ye me tipai me saa bibia menim se menum bibia menteki bibia but me tea pie me ede na akofa aba oba fetia ye behwehwem na yehu de ede ba o sorry ebia oyem ye oya wakọ ya diagnose wenya ulcer ede na akofa ulcer ne bai ulcer no ye wo mu ahodo bebre emudien na how we ni enema faith homeopathic clinic ye nhwehwemu ehu the root cause of what is happening in your system and sana ye gina so ama aduro anom iti no se obisa se yare be na ye hwa bibia besue ni padua ne so a enye enka ni padua no ho ana ema ni padua ne ntumi nye nadwuma se de eye nadwuma na ya bodin bi ato so se yade we yare we no o de ba faith nko ade a ye behwemu na ye hu adekora ede saa ade ne eba na ya boa na yetu ase o afiri so na de ema faith eye ni jesem se adansi ya nkrofo ede ba ho no ebro adwene ntiase so last week ya na meka se obi mebra bi okolibia na through desert so ananti ne ade no emano nya stomach ulcer and ode bedan one of your sister stations ni bi nti presenter no frame me na oka se omanya obi sa anti opese ye boa no na wanya ulcer omo to aduane kra ma na di no osi ontumi ndidi aduane ne to ne yempe ne ho be kire no and then ofre me na me man ne buy and your man edro 3 days time onwo akotena radio station ho edi adanse se aduane a wotumi oni ontumi onsuso ontumi ndi no ene wotumi di a onti pains bia iti no ni nyina ye dance a free faith homeopathic clinic se eye ulcer na abesue wo so ebia wanu munura enko ebia aduane anka wo se wonka obi wa ye adwuma nyina ne rest of the life anka sisi nka wonye sky wo se nka otumi didi na ne ho to no ye tua ne nuane wo wiase nyina otumi nidi enso a ono nso a wanidi nso a ohuna mane ne yefunu no ha no woman bi obai all senti no se ode ne picture se de no ote ene enese de ositi eto a ebe onwa waye wo chese waye tantantan and by the grace of God oba faith homeopathic clinic ya de ne tu aduro so 2 months pepepe wasesa kura afri ne nipadua ne so eti no se eye ulcer ana abesue wo so na wanum adura enkwa ya tu yensa fro se fabra faith homeopathic clinic na ye mo ano ye ntu ase mfiri honum na bibi biara ontumi ni no ye mo ano di awo sem so bia oni ukunu awo ma ne ade yese omo mienu mu ntu ana mo na momra mo ba because awo no enye nipa ba akofo na ewo oba ne bema na hiem na ama awo aba ebia problem no firi oba no ebia problem no firi bema no se mo ba na se ye nhwehwemu na ehu de ede eba nko a ye bidomo batu nro so a beboa ama nyame adom ebebie kwan ama awo no nso atumi aba nti yare biara abesu ni padua nso no wo de otu ana mo na oba faith homeopathic clinic ya so ye nko ade a ye ka hye nyame anumunyam se yehu de course no ko a ye be ma wonu pa e be boa na atu saa ohaw na se afri ho no but say ye ko my numbers ni biem number faith ye di adwuma no ye 0244 583859 0244 583859 and 0540 710940 0540 710940 and 0547 578494
0547 578494. But I say it is faith homeopathic clinic. I'm to say hospital. I'm to say no more. Chain and common. Common china pay ayarisa. Kese pa na fabo oho ebai. Ye we about say the asemidika ebe to aso e de ama. Chain ebe isi.